Emebunu beye oha ena mpanimfo aboaba wo mo ano ama won tete sonko wo Obuasi ene ne mpotebo na afente mo tete no wonya wie na agya na wode won krata hye won sem no ena wo hene ye wo ho no mo ede afutu ama mabunu se wo ma won su ene won ban ense Kristo de no ntu ana mo pefe sebe ya wabrabo ebekoyi adanse hene jase hene bafo mreku ya otoso enan ene ya mani boni Isaac enomenyo enkomo twetwemu ene wotu emebunu nyina afo se wonna suban pa edi sede be ya afoforo behwe wono mabrabo so na wono nso abobie ofasa akonya no so de adesrede eto Anglo Gold Ashanti fo animu se wonmoa emebunu no wonfa wono mu adwuma de be emebunu a wonya adwuma nye ewo manmu no eso ebetie umma kwala ne ntetie se ne se wa mmoa no kwan bi so mena ampe o enya bibi anya odi kotena fie nti na mekasa mo na mesre Anglo Gold se ntete o mde ama nkwala no mmomodian se ombobo mo na se adwuma na kwanya bamu a do enya nhye se chinchinchina se wo beye ntete nti Anglo Gold mfa nemum akwanya bebre wo Ghana ha wa beye ntete obetumi akwanya adwuma bia ye wo babi ntete no mabenya wa ha no be di o manima ma se wo kopa adwuma kura wo babi a aboa ma watumi anya adwuma bi aye Emmanuel Beidu Senior Manager Sustainability AGA ono so editu dwa say afi entemu no adwumakuo no atete emebunu wo ha ya entete a wode ama wo no monso no ebeboa ma wo no manya adwuma aye wo fasa akonya no so editu dwa say emebunu a wo bepese wankasa ebehye wo adwuma ase no adwumakuo no ayekrado se wo beboa wo no now there are two streams of job markets which are there edikan omo a mo bepese se suahino mo bepese omo ankasa betimi I establish omo businesses. Yeah, we enterprise development programmer. Safo no so ye beso omo asene na ya boa omo na omo timi adise adwuma no because through sa avenue no so we believe they can also create job for others. And na omo nso a omo bepese sa abodin ya omo nya omo de bepa adwuma wo se ye mines no mu anase ba bi foforo no safo no so e be ma won tete a omo ebetimi a prepare omo huye